ema akwaba ede ba len suatwi yishia ya chekakra enya ne se empanyine ne kan se bra ababa bekwa gware na obeche no na wore ye ne ho yie wore siesie ne ho yie ti yeto yembu ase ne yehwehwe ne amem ansa ane yaba enu nti na wote yenka ache ne yaba no yeretwe aso sara sese baby a yedu no eye ahemfi nipa bi eho asem ahemfi nipa bi eho asem adesua edikan etoso abien etoso abiesa ne nyinara yebebbo eye ahemfi nipa yi ahodo eso na brene sua yafa won miako ne aka won ho asem kakra ede akyerew amwehu senia sankrofo yi wodi won dwuma ewo eye ahemfi midindi nana emisa eyima haye len suatwi na yaba ne nso na yaba yenkwaje be ne yemfa ne ewo ho nne no mrew ba yade ma oneli mpanyini sese wure fi okrom hene aben a oyira ewo egwabo ase bra wure fi okrom hene aben no obegyira ewo egwabo ase ahemfi nyina ehia ewo egwabo eye kese bi ase na bra so se ewo se omanfo biara ekọ baabi a wo fi baaye wure kofi okwan a okrom hene efa so do baaya ene wayera kora ewo egwabo ase ewie yenhwe eye ahemfi nipa numu a edikan a mede ma o ende no nia odikan eye kronti hene nia otoso abien eye dabe hene nia otoso abiesa eye jase hene ana sene da ye kame jase nia otoso anan eye eseniafo anase esen na nia otwato eneno eye ohemia yenyara ye hemia bia kope ohemia ono na ne otwato nti da ye behia na ye besanso abrew num a wofi ahemfi na ekire yasanso de num abrew na no echi no ye befa no baako de yaka eho asem midindi nana emisa eyim aha egusuara eye le suatwi makraw